ɔse afei die di akyire anuanom die ye nokre tie ni ye na hyɛ no nso foma me metwe wadwe na ase biribi so die eye nokre asetena yi mu anamo awutu no die eye nokre die anim ye duru die etene tie die etene die ehote die ewo odo die wo edimpa se obra papa bi wo ho se ayeye bi wo ho saa nneɛma yi no ho saa nneɛma yi ho na monwene saa nneɛma yi ho na monwene ɛno nti sɛ wo se obra papa bi wo baabi na wo pɛ saa bra papa na bɔ wo se wo yɛ kristoni wo pɛ se yɛ hu se wo yɛ kristoni a wo bra ɛsɛ fata wo se wo yɛ nkramoni wo pɛ se yɛ hu se abrabɔ na wo yɛ na mpa nea Allah de amaw nea ɛwɔ Quran no mu ɛna wo di so a asɛm nka nkyerɛw sɛ deɛ yɛ nɔkorɛ deɛ anim yɛ duru deɛ tene deɛ yɛ ɔdɔ deɛ wodi mpa ɛno ne nneɛma a wɔsɛ wo dwene ho. And these are our life no sɛdeɛ wɔsɛ wo live no yie a mepatwɔ nyɛ wo ɛna wobɛgyina baabi aka sɛ meyɛ kristoni meyɛ nkramoni by your deeds wo ne yɛyɛ mu no nipa bɛhu wahu sɛ woyɛ kristo chidifoɔ woyɛ kristoni wonim nyame woyɛ nkramoni woyɛ nkramoni a wotene na wosom no yie. And if there be anything in this life I was here praise you about aside the say wo yɛ ne wo betumi bia sɛ be asetena ne abrabɔ yi ebekɔ yie di amawa minua bema me mame me papa madamfo Philippians 4 verse number 8 and me de mawa no pay o se de etene de ya brabɔ pa de ye odo de ehote de wodi mpa bisa ho se wa brabɔ na wo ba da ne de nyina wo sufrɛ nyame so obetio wa brabɔ na wo ba da ne de nyina afrɛ ho so wo ye kristoni wo ye kristo chidini wo ye sɔfoɔ wo ye makuo pani wo ye elder wo ye minister wo ye evangelist no sanye me ya me bobɔ so yi e ba cho ne a wo ye bi ne a wo live that life na and say what dey na katasumo mu asuo ne bi what dey na nya chomsem ne bi say you preach good meanwhile what life now we live no it's not same arobai me be say o tibiri bi ase e de mame say abrabo papa bi wo ho a adoni sa niema bi o say wo do wo yonko a onko twitwa ne nanti o onko ka ne ho nsem bone o onko di ne ho konkonsa o onko di ne ho tro you will not do that say wo do wo yonko a onko di tro mfa ne ho say wo do wo yonko a wo badwire ne ho otu anamo na sensem fata wo betwe na adwen asi so onnya ne yedum Arita no pai se wo politician na se wo ye kristoni wo ye nkramoni na se wo do wo nua otu anamo na nsem fata you will tell the person straightforward asima si obentin de wo ye area nsem fata obebo brapa obetu anamo a esefata kristo haropai eno ne de me di jao eno ne de me pese me no wo eche eno ne de me pese me no ye di hye ye hu kran eno ne de me pese me no ye di tu anamon e wo asetena yi ni abrabo yi mu eno ne nia me pesa no pai me de chew na won so wo de che me because ani ma ya me boss yi na me kinkan free Philippians 4 verse number 8 em free me Kwame Nkwantabisa akohodom no se me no mienu ye sa ani ma yi nyina nka ye won kyire ye no ka ye hu nkyire ye nka anibere bia ni baabia nka otan bia ni baabia nka na ntitwitwa ni baabia nka oseye bia ni baabia nka pese me komenya bia ni baabia ka ni nyina ni baabia but it's because
It is because we are self-centered, we are selfish, we are self-focused, and but don't also forget, say, I cannot quote the exact quotation for you, but I can't mention what you so or say ne mransem ne commandment ni nyina mu no or say die dimu ene say obedo we wrade wo nyankopon na wado wo yonko se wo ho. So ask yourself, if you love your brother as yourself, obedi ne boni ana obechiche ne 90 ana de ye ne de no obebekọ akopere age obepese wo beji na free baby owo na wo ba be hye ho ana. Behold, let's abide by these words and live very well before we leave. Good morning, welcome to New Day. Good morning, welcome to Life. Good morning, welcome to Ade Akye Abia, Sompa FM, Sompa TV. Anopai ye ba be som. Eno ti ye be som nso ensem ahodo a ene abetutu ja ahodo ne se ukopi mu kuku border ene wo mpanyifo se certain allowance ye board chairman mpanyifo ahodo board of directors ekotena sia nkomu wi abon se na omo ajejeje envelope bafu ne na sefo no wo de krata de ababontin se wo certain allowance no omo wave in support of a sector reforms. And no any and somewhere back ye be do one command or pay nafi ya hwese ehun sem esi etie clock sack for so a declared nationwide a strike from March 9th 2026. Womusi ye be bom de ani akoma so ye na ya hwe ne apɛ hunu de ekoso ho ne kamya ye se emza fi bia clock sack womuta akɔ strike o ebe kwa bana fi eba bedi womo ho nkomo na ya hwese de esiti aban so se watisika 854 million Ghana cedi for payment of outstanding obligation that the man cocoa farmers. And also ya ba ye be rewrem na ya di ho nkomo na ya hwese de ehon sem esiti ne se de esi eko enra so the president of the republic John Dramani Mahama signed 24-hour bill ewo na kachi. We have a lot of questions to ask on this bill. Say, bill, and no a game changer between about transforming Ghana economy now. The tosum you know a big question at the mommy. I don't know you, but me share video no a and commentaries I hold at the first no. Make me the big question for me and say, is Ghana's economy ready for 24-hour? Looking at Yensua and SA United Pansam, looking at the electricity in Sua into me in Iran, so now I feel the demand for water, the demand for electricity in so Babe Kosoro. Do you think 24-hour economy no Emma me crash and near be? And I say, do you think say Baba? These are curious, provocative, and inquisitorial questions that open ye bisa na ya penchu mo ahodo ere ama wo kasafidie so ntintimo kasafidie no fam free. So we will speak to a expert when it comes to governance and economy no emuna fi yahe say 24-hour economy na nkasa no. Is Ghana really ready for this a policy and say as usual political gimmicks and rhetorics ahodo a yede eba obeti na kwakoya na fi atiada na kwakoya bibi oho na asaba beja ekrobi ewo ye economy no so ne Ghana so na saying esitie. These and many more ewo video mo anopai ye bedi ho nkomo na fi ya ginchu mo e de abra okopie mo western north so anra cocoa farmers binom demonstration ya chese omu kire mo ze wo mo eka ban e de omu ntia afen so cocoa prices now aban atiso no aban enye biribi mfa ho na aban adada omo. And in another breath so a video so a security and also cocoa farmers are in support of the aban you know. So the question they say ya shase the farmers yi ashase the cocoa no e ba be ye politics and saying the city. And in one video so no you get to see protesters no baakwa ono eka se ya mani sika woma momu sika se womo me demonstration wa yi sika no 100 Ghana de akire se waje
and omu nyine ba be di onu nse da nim demonstration no ye no onim de wom but yabe cheska bo no no so agi no so edi akire. Is that how we want to deal with real issues of this country? Now issues are enya effect negatively and positively on your economy. No, is that how to deal with it? Must we always use politics? Say you address it and your ma ye memo ha saying and I sit here at 7 o'clock exactly upon vorna ba work and Emma Power Baby dia Transcendino. One more day a tidbit around the world of sports bro. Yeah, but Tenase Nafi, ya twasuna dia Kamunina, so yeah, dia Mawa Casafidi, so be ding de Kwame Ejako. I mean, I'm Nafi sports for no, and Metwasu Yaba, na ya dia Kenina dia bro. Good morning.